abusuafoɔ me wɔ baabi akɔ baba Sujaman Sika Fie so ɛna Sujaman TV so ɔmɔden na subscribe to channel no, like video no na share sɛ de bɛyɛ a ɔnso unua bi nso nsa bɛka bi ne nyina etimi ɛde abom. Yes, ɛna yɛ Wednesday ne yɛhwɛ deɛ ɔfɔ NLA VAG Wednesday anɔpa game no. Yes, ɛyɛ another bi ambɔ nkae sɛ wopɛ baabi atwa loto a wotwaeɛ a wo nsa bɛka wo sika ntɛm paa na so a yes na waba Sujaman hɔ. Yes, your number is 0593673300 0593673300. Yɛbɛhwɛ ni atwa games nyinaa de ama kama wodi yan so wo nsa bɛka wo sika no ntɛm paa na so na yɛbɛsa akyerɛ commission anɔpa game a yɛtwa yɛ 25% commission. Yes, 25% commission. Yes, enwumere game nso yɛ midweek no yɛbɛma wo 30% commission. Yes, ubetwa no rushing so a same 25% commission. Yes, enti blafie na yenya adwuma kama. Yes, blafie na yenya adwuma. Good. Yɛhwɛ deɛ offer yɛ VAG Wednesday night. Yɛhwɛ setup yɛ transfer from Lucky Tuesday event number 666. Who so atwa 5470. Owie apɛ no betwa 4668. Owie no betwa 3871. Yes, also what to 2 and about to 2 and about to 2 into 1 2 3. Yes, event no be could be event no say over there we could be on the 4 box numbers no way 4 way 41 a free banker in frank kucha 38 repeat edem kama kucha 38 41 2 dalet also kama. Yes, na 73 way na ho den power ha opa ne forma obo so abeto 7138 no ha obeba no na 73 no edem ha free ball na edem ho free kama nti wo hwe we a watu we mienu abeto we abetwa 3871 na owie dia 73 no yemfa ne nkodi yefa na kodi dia di yemfa ntwa 3841 no 384173 ewo kama. Good. Into ba current na saying na wahyehyɛ no de amaye ewa ha. Into bo nso obetwa 5470 egu hu cross ewa ha. We ape no abeto 4668 nso ewo kama. We dia o metwa 3871 nso egu hu cross ewa ha. So inti owie dia na tese yemfa event enkodi also twa we gu hu close 7054 and obetwa 6846 no and obetwa 3871 nso agu hu close ewo. Yes, inti owie dia 5470 close 4668 we are 7138 inti owie dia wase yemfa event enkodi Mr. Opem event no nebeto. Yenyina same Lucky Tuesday hona yenhwe event number 601. Mehu so ato 70 last box position awa ha. Owi ano ato 71. Owi a 45. Owi a 70 yenyina mla. Yenyina bada owi a entwa 46 nyense wo 75 ewo machine. Owi dia ontwa sengo for ewa ha man. Yes, into owi dia wase yenfa event enkodi. Gemfa event enkodi obeba na ase a no abeto sen for 20 ewa ha e de alloc event na de amaye. So yes, enti perm event no. Yes, perm event na hu so 45 we wo jump by 75 obetani 57 46 obetani 64. So the event we so kama papa so kama pa enti perm bi na ADB nti enhwe current 9 obo nso abeto event number 119 abeto 70 ewa ha owie a no abeto 79. Good. Owie 79 pe no abeto 45 nti auto 70 owie a 79 owie a 45 owie a 70 ne jampom la owie a 46 nti owie 45 a 71 jampom la owie a 46. So nti auto 46 no na waserve 75 ewa machine. Into a way there, no matter single for good.
nti owie season 4 dia na kyerɛ sɛ ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdidi so kama ɛwɔ hɔ kama ɛwɔ hɔ. Good. Nti this 2 event no ɛna yɛka so ɛne ɛgya di akyire butubutu. Yes, nti yɛka so ɛne a sei ne ɛba bɛnya for the full game no. Yes, sei ne ɛba bɛnya. Nti yɛwie a na yɛyɛ best 5 na yɛyɛ best 3. Yɛbɛkɔ for 2 direct 38-41. Mesrɛ twane kɛse na ɛbɛto 41-38. Na yɛde 38 no repeat free banker 38 ɛbɛ repeat. Good. Nti sei ne ɛbɛnya for yɛ VAG Wednesday no. Nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatenti ahoɔden wɔ mu. Bye bye.